for ha attention TV me ma obi bia akwawa best so be like video no na wa share na wa throw adwen ato comment section ho share ma afoforo nsa enka bi na mo hu ne ekoso e wo Ghana and then afana nyina abusuafo na watwe pepepe na yenua ba Monaguchi ene efia Pokua amu hosti program e wo Onua TV je say si bibi agigewo na program ni mu no amokase mu no say akankasa na de wo ka ebeye obi de na nso obi de ento na sumiye eno na amokom ye statement bi a che say ai akasa etia Otumfuo Osei the second ene Asantehene na when na che say apacho abemu wakopa Asantehene acho che say wa tro emu letters ni na apology letters na e de akọ na so I am say youth of Asantehene no say David na amu hiasa na eje say okogina TV station na show na ogina mu na ohasa onsan onkogina ho na ontwena no ensan efa nkomo na na say kasa na oye etia Asantehene Otumfuo Osei the second ho no eno na enne me no we kase Afia Pokua asan akopie mu e wo Monaguchi show no so che say bibi agigewo show no eno na ode apacho kese o sre Asantehene ene Otumfuo ni na se wan ka ne ye na nso onfa nche abusuafo moma yentie Afia Pokua ne nsam no mbra ebusiafo na wotwefoforo asanso atoye biom yeda otwede amponyankopo ase se wode ye nkwa efri ye na enne Saturday bibi jijo adwumadie yesanso ede Bremo from the studios of Onua TV na ansa na adwumadie no yede yebe hyase no na otwase ne se ne fata no yetimi eye na wotwe etwa mu topic baako eba mu anka ye de ka yepemu no na anka ye say tribal war ne de ka yempe ewo Ghana ha enti sanka be ya yemfa ye social media platforms no yemfa promote unity, peace, love and solidarity na me guest baako eba show no so no oka asembi na in fact me gina sa platform yi so esre se senia mo hwe ye wo wiase afa na nyina ene senia asem no ekọ ba bia ene mo yaw a mo kan ye mo kire ye mo pa mu e de kire ye no yache atum yenso haye pa enu nti adwabroni papa bi Monaguchi ende se me gina ha na me ankasa personally me platform na sebe me friend no se omra na ye de yendi djuma na ekoba an sa enu nti adwabroni me gina ha a me bo me din nyina ye Mona Lisa Abigail Sefako Semea me de chopa kese ema Asantehene Otumfuo Osei the second ene Asantehene nyina se me de chopa kese ema mu nyina Asantehene wo ye papa ena Asantehene mu ye yenua mu ni wa ye ni ho yenso ye ni wa mu ni ho enu nti ye stresse bibi bia ekoso ewo bibi jijo adwumadie so kasa bia ekoso Asantehene ene Asantehene mu ni nyina moni anje ho no yenu ye hu yie pa ti ye de chopa kese Bremo na abaya Afia Pokua asem no ni titru ejina ne so no masanso frɛ no se omra na platform yi so na okasa etia Asantehene ene Asantehene mu ni nyina enu nti masanso de naba se onsamra platform yi so na ombe render an unqualified apology emma Otumfuo ene Asantehene nyina if say biako ye de enoa ena ema Ghana yeti yenka ewo wiase afa ne nyina enu nti Afia ma wakwa aba mona me Johnson bebia yigina sese die wiase nyina ehwe ye mo hwe wo nti hwe wo camera mu na eye ne ese ne fata rema atie for ne ahwefo nyina adwo medin ede Afia Pokua ana nwumre megina ha mede achopa kese ede ma Otumfuo Osei ababio a otosumienu Asantehene ra me kasa bia me kan ye manka ne yie me je me mfom so atum prakope me ye ne nana me ye ne ba me ye ne wofase
me bo me mu asese na namfa me bone ne me mfom so nyina nche me me wi me de chopa kese koma Asantehene nyina baby Asantehene no kopem wona owa manone wona owa Ghana ha achichi ni bencheye me kasa me kan ye no e de ya obi abrɛ wom me pa omoche wo mfa nche me man kasa yie me kasa no anko yie mesre se mode beche baby akuma huru akodu bia no mesre se mode beche me enya me bo apayo se me kasa tra atia Otumfuo ene Asantehene na emom ayemano ene paaye nananu matra nkonwamo wa Asantehene mu medwan to a se mo mfa nche me wi a me de achopa kese ekoma okwa manhene da sibre kwa mo Japan otosu mienu nana oba wo fase wonana me di fia kan nana me bom mu ase sempa cho fa cheme obi bia wo kwa mamu sa wo amanone sa wo achichi ni benche ya me kasa me kan ye ade anim guase ne oyawo abre kwa man mesra sa mo de beche me man kasa yi na me hye mo bo se ebi ensi biom me ja Onua TV platform yin so epa media general management ene emu staff nyina chow se me kasa yi ede ohaw abre wo mo me mame ene me papa o de me ba wi aso chia me kwa me adofo akra me sro facha me sabi o kafra cha nyesei na wotete me aya no fom ene kasapa na me kasa e ma ne traso aya kasa ntraso papa mesra so wo de be che me bia me ye adwuma animguase bia aka wo mu nyina no mesra so mo de be che me che EIB network mo mfa nche me hye mo bo se ebi nsi biem me namfofo me nuanom mabusua me dam animguase aka mo nyina no me pa ma chow ebi nsi biem me damase abusuafo ate se na medika e kan no twi kasa ne de wo be ka wo de e be ya wo de nanso obi de enya ne de ai onu ehu ne se o kan e ma ne ye de o kirekire mu em se o explain no wa explain ama na tra che se akonenim kra obi be sia opre dudu nanso na enya sa enti anya me ne mo ekase efia Pokua se opa Asantehene nyina achow ene Otumfuo osetutu dizia ne aka nya twen ne se odi nani ebe kire mu ewo menhia efisa matese nche bia no am be host press conference bi wo ho enti efia Pokua mesra so obekopa achow ansana sa press conference no adan hu edi midi edi Fatima aha attention TV makram